Agyapa me ni wahia jebre ne tenase wabompa ya che wachinchini ya che wonya bibia mfirimo bidi nyame abode enhaban ensuo ni nua a wode tumi awura mu no ba be ye firi so nyame na de ache me ebe wanwa wani baje nipa bebre afasa akwawe so atenase a omoni age a omudi de enya mpaibo bibia ona kade na boka se saa na bibi wo wiase me wo meduma ha ya Kumase ehwa meduma Abbas Junction ho hweme ya wada bia me number nie 0244 277 109 0244 277 109 frame na ye ni nkomo e ma hwera ho e mo abamumu medi nyame abode e ba beboa wo na wankase woni beje e wa bra bomu honhomu a aware nyina no obedwane de wase wadwuma obedwane de wabra wase obedwane ene wabaye foforo obasa basa de onyankopon ka na semu no bibia wachiwade se wanfa nka no a ontumi nko yemfa metwam ensa humfi jesa odna kade aka no ansana jibre na hwame woni beje Erwadi nhyirawo se wajibre na hwe Reverend Agyapa ensi wiye medofo bidia ne Reverend Agyapa beni wahia jibre ne tenase wabompa ya che wachinchini ya che wonya bibia mfirimo bidi nyame abode enhaban ensuo ni nua a wode tumi awura mu no ba be ye firi so nyame na de ache me ebe wanwa wani baje nipa bebre afasa akwawe so atenase a omoni age a omudi de enya mpaibo bibia ona kade na boka se saa na bibi wo wiase me wo meduma ha ya Kumase ehwa meduma Abbas Junction ho hweme ya wada bia me number nie 0244 277 109 0244 277 109 frame na ye ni nkomo e ma hwera ho e mo abamumu medi nyame abode e ba beboa wo na wankase woni beje e wa bra bomu honhomu a aware nyina no obedwane de wase wadwuma obedwane de wabra wase obedwane ene wabaye foforo obasa basa de onyankopon ka na semu no bibia wachiwade se wanfa nka no a ontumi nko yemfa metwam ensa humfi jesa odna kade aka no ansana jibre na hwame woni beje Erwadi nhyirawo se wajibre na hwe Reverend Agyapa ensi wiye medofo bidia ne Reverend Agyapa beni wahia jibre ne tenase wabompa ya che wachinchini ya che wonya bibia mfirimo bidi nyame abode enhaban ensuo ni nua a wode tumi awura mu no ba be ye firi so nyame na de ache me ebe wanwa wani baje nipa bebre afasa akwawe so atenase a omoni age a omudi de enya mpaibo bibia ona kade na boka se saa na bibi wo wiase me wo meduma ha ya Kumase ehwa meduma Abbas Junction ho hweme ya wada bia me number nie 0244 277 109 0244 277 109 frame na ye ni nkomo e ma hwera ho e mo abamumu medi nyame abode e ba beboa wo na wankase woni beje e wa bra bomu honhomu a aware nyina no obedwane de wase wadwuma obedwane de wabra wase obedwane ene wabaye foforo obasa basa de onyankopon ka na semu no bibia wachiwade se wanfa nka no a ontumi nko yemfa metwam ensa humfi jesa odna kade aka no ansana obibia ajo se enyumbre so yasan enimohia ahanom Kumawood TV devia ebono ntwe epan sima aduasa yene empanifo madoro sukom ehia na apa ono nkron eso sima aduasa ansana ya sore yenim se ohoye na se de weather na si aye no de ehira nko na yakopon ode ehira yen anwumre ya se nya opanyi kese e wa hanomo a eye ya wada bia ye no ehia na makacho se edru ya wada saa no a na waka cho nua se ontwempen na Reverend Agyapa de bia ye kana asem na nso ya san ene na hia ye da nyankopon se nyankopon san de na ba bedru asomdiem imene no ba betwetwe sunsum ho nkomo editewa so na tie ebia na ade wom ebia na achefa wom ebia wunua bia na aba bi chefa wom etinyi afidie ni mfiri ha medi ye ba akopɛ ye frɛ me odi asempa esi ye me kɔ Reverend ho
na mene no adi enkombo Reverend Akwaba Odia sempa meje oso na boko die Ewrade adom boko well yenim se ompomu eye na watimi abahaide na chese bibia boko yeah ene mene metiefo na ye bobo ensem bi ho eti waba die ye de beto anim na won so watimi aboa ye ene obia sorry a ose empaibo obia sorry a ose me compaibo obia sorry a ose me compaibo na empire no so omobo no omo aso ne be complain say eniema nsi omunhunu hwe na na mensa ka o mi pese me busa say die nti na ya na ema no epasa so bi be pompire abompire na hwe nsi aso de bia so san akọ edi ntra yo odia sempa obisa asem kase na onyankopon hira Kumawood TV ahwefo nyina baabi a obi ahwe me na waje brese de maji brain onyankopon hira wo mo maji brain de na baabi atadi na me wo fanso amofa da tu ono so aje bra ono so na busunya me ere ehwe ene busunya nyina nti nyame hira me wo fanso na onim odia sempa wabisa sem awon se ene nyam som no ho ye hu ni ye awon kwa faso som nyankopon no ye hu ni ye enya ne kwan no ya fa ne matra ana ye adwen se nyame beye nso nyame ye nyame yo ho nyankopon fa ne boa on to ntem de bia meka so fo abekọ no hodo mu a obeka kire o se wo haw na haw na da so no agisa come to ne mpaibo enko a ne bitumi asobu no ote wa pe ba bi fa udi agona sa aware ho na wo koye na akopɛ mpaibo ho a obetra ho no ma babrewa onya bi udi agoro na se ye dwuma sem na de koye a obetra ho no ma bakokora singing room ontumi hyehye na sense Reverend Tresem no kase ose yimum na obi bigege yen hwehwe ni be ho itimi bisu se nipa no se obom paya se enye hwe se wo se so for no kase on koye akwa ne bom no babio Matthew chapter 7 verse 7 de kono afana 7 do bom obabio hwehwe na abehu bisa no de be ma onye mpaibo ayem paibo enyem paibo dabi ade ntana ya wan kwa adwuma man kwa adwuma besim so betu aka dabi ebetu aka wan kwa hwe adwuma obenya adwuma ye wan ko bisa obi a ono wo ye adwuma a obetumi atu aka bosomi a obetumi atrafa kwa nya sika to botom metio hwe nyamesum wo ho de bia meka onyakopon bo wiase no odi asempa wa hye ne manyina wie o obo bibia biem odi wiase ama ye ene etia otesoro tisa ade nyina mu no sebi wa ma dwene na anya adwuma nimudi anya adwuma na nimudi na anya adwuma nyansa anya adwuma obetra ase ababere wa na kokora unya ne pamfiri asase wie so ose me ma ya de nyina wie na mashira so e de amamo mumfa na mu ne mu no paibo bi abaye no empaibo nka se empaibo mom wanya sade dabi oya driver ni uf bro na oya car no manual e wo car no ho oya speedometer na ya church numbers wo o tra car no mabom pa ye rade me konkran fa me ko wo yesu dini mu na mabom pa ye wie asleta no de maka no dwane o car no se ye kama ya church numbers wabom pa ye wie no wo wadwen si wabom pa do ha se nyankopon sentro car no betumi akọ de a wo pe wo bewu na onu konongo se bia na opentem ana me kira se sempai botumi ade nyina ya wo bewu na onu konongo awoso ma nimde nyansa ya adwuma sa wo ma nimde nyansa ya adwuma enu mu na nyankopon botae no ebebam ama wo ohia wasase so ana amkotu quotation bi o kan 2 Samuel 2:7-8 na o se onyankopon mo bi di yi
na obi su di hia na ma bisa se esi amenu mi na odi asempa onyakopo mo bi di yie obi su di hia wo na be di hia no ana me na me medi hia ene asensepe so dia se why no pe ohia no eya de wodi ato ho no mi wo wiase enhira e wo wiase onyakopo nhira wiase biem wo hira wiase ondomi wiase biem wadomi wiase ni nyina wo wiase de wo pe no enimu na beto se ye nhira ma won sabeka eya no mi nso won sabeka so dia se na Ghana ha no me dwuru ne me wa me nteni amase so for na da bia metaka okwa sorry a no preacher ka kire o say me me sofo me de meka onyame ayi ne wadi a kire me ana obie ne me so a kire na me bie mu a kire Ghana fo okwa sorry na sofa ka kire o say yen hye japade wo soro ewiase nya ba betwam onya sika mfa so ni so enti hye japade wo soro na daache uwa on sabeka sa sofo no ka sa asem kire wo no kọ̀wé asase a wato ẹni dan wasi eguso na se oye nyefenti oto asase a ensehwe wo nyame nipa na wo preach say ye nje japade wo soro na wiase betwam ye fa nko ba bia wo kire me kwan no wani efura na me mani efura de oto amana na betom no me ntom bia na enti Yesu Kristo se mu nie se ni fani kwan a o mie ni beto amana mu se nje japade wo soro na se fa so ni so Ghana ha dia ani wiase dia empre dan abedam empre asase empre ka because be waja ho eno edo akwhye fom ye manim die ni nyansa nya dwuma so wura so da mu a hwakonya sofo te so hwakonya sofo ire te so never compare en Solomon no de omote so eyepe say the Bible say en fa ni die ma de ni die se no wana ni die se no sofo penny order asafuna no say ono tena akonya e different from aso e baza say no boni bi anim Boninim. Bidem huni se boninim. Sana huno odia semba. Sana huno. Mi a me kwaya adwuma. Akọbre. Akọpa adwuma ya akọbra kwati mfifiri. Edi sika na ba. Abeba afọre no. Wo momo no de tra konya papa so. Me ntra bench so. Ah? Mi a me kopa sika na ba no. Ne de ba afọre no. Me ntra bench so. Me ntra konya basa so. Na wo tra konya papa so. Enti Yesu se munue. Mo tete no so a etum nyonko betri so na so mo de mo fa mo satia enka so dia se na so for preaching na koye heaven aya metaka se wa hu ukrom so hwe ansiesie ukrom a heaven akosiesie ho obetiesie heaven na tresem ne se ye kwa kotieti agodo so heaven a diamond etino say no dey be o kase e kwa kosiesie o dey amentias because nyankopɔ asiesie o dada enti na nya afi na ebe ko heaven enti be ye ti no ye nya hafi say higher asase so heavy o nyankopɔ o dey aya hinkro a efe no nyankopɔ aka te Jeremia oman na mu komu no mu hwe oman ni yedie na so oman di yi a musum be di yi Bible say ye hwe osoro ahenie enne tre ne kane wenum nyina be kai ho yenum nyina wo de be ka ho aden ya ba sorry for 30 years 20 years ya hwa ahenie na wie eso ho kire ye ti aso dem so fu na odi na chi no oni mu a obetumi di aboa wo a na ofa ho adwene e wo se otumi boa ma onya dwuma ye ti de me kan ye pa ti wo ya ka se wa sole ansesan wo good sesan wa sore good sana person sana person me kire because we are here odi asampa ahokyenya de papa o ohia nye heaven no ye ko yenim eyekro me Agyapa me nko hoda o tire me ka no but tu kwan bebre isi chem se me mokan to bi din a metumi a kire be a me ko ne me ko tena ye ende me ko nante ye but heaven me nko hoda onyankopɔ na aka kire ye se ye ntra asase we su ne mo brapa ekro we no obese no ekro foforo bi wo soro me nko hoda ana odi akire yen okay wan fa hinta yen wa che de yen ye aye sa de ni wi a ye betumi akɔ heaven o ha ne sei me Agyapa menwune heaven ho adentra menwune heaven ho ba se wa kire me baby enya se me pesa me kɔ
heaven na ye kono Christopher bi gu asofo bi preach ye mo mpaye ne enko heaven ye mo mpaye heaven ye mo mpaye eye kuro wasiesie e de ato se uba obra yi a obetumi aba ho bi e ya brabotene ne ene de ko ene wa kire de enye yewe uye wi a heaven obetumi akọ eno anu no enti ukata asore ba de se onye wenye no na wo ye wi a heaven ko be bia man no ka kire se onye adwuma because heaven nya ma ye nim de beba Yesu Kristo kwa nim da heaven ne beba enti o ka kire suafo no wasi mi nim onyakopon kwa nim on bisa no wasi mi nim onyakopon kwa nim enti ye nya nko heaven no a heaven nya ma ye no odi asempa ye nkyere kom ye na bonten eti na tes ma ye nware eti ma ye nwo omo asore dem a okọ asore juada ebenada ukwada yawada ebi amemne da na odi besi ni niema Sunday no asan akonte enfom so na omo ye ana se e wo se ye di nim dia ne adwene nyansa ye nsum nyame saa ye nsum nyame saa so betena so them 24 hours 24/7 the whole year the whole month not ya saw them ehia wa nyame onfa ho se wo kan nyame anim enu dina wo se omobi di hia e ya se maka to ti de opa no befa nyame ne boni nya to wi ase yes omom yes ha de ndie omom ne di hia no enti na wo cheke ya ne Christopher ehia ye pa wo mo ehia wo pa ya Christopher omo bre pa nso wo mo ma ji se bia ye mo mpaye ye mo yensam ni agbo yensam agbo mpaye so many years awa djuma ba ko ho adjuma so ye ma ho mpaye aware ma ho mpaye so dia se ma dwene nimdie enya djuma ne fotena asase wi so da bia meka ana se wa ma dwene enya djuma ni padua ne bre so dia se wo hia oba no pe no wani gye no ho calculate wo ho wo djuma na wo ye no sika wo ho wo ne oba ne wu a obetumi ahwe no wo yo bi ni hie utumi fa no nkoto sabi ababi ase anabonten pedan na fa ba ne tum sie mo ba ne nto no ewiase ahoto eye anigye eye sika eye enti asofo no mu preach say ai sika de enye unya sika na se o hero kra fa so ni so wo be de nya sika na hero kra mi wo sika me bo moden e bo brapa de do me nyonko o ka Matthew chapter 25 verse 31 no a what say heaven kwan eye key e da ho o ka Luke chapter 10 verse 30 no a what say heaven kwan na ana yo me say bia ye fa saw them and ko heaven but ntisa heaven no eye djuma a obeye na de be ko heaven wo djuma obeye na de be ko heaven ya saw them tra na de be ko heaven eye djuma obeye me ya sofo pa adjuma obeye na de be ko heaven ya saw them tra do nyanko sa ho Matthew chapter 25 verse 31 no wase atemu da kase na biri wi aduru a onyakopa bafo ebeba abebo nipa nyina no atwa ho hia na ohene betra konwa no so obekye nipa mienu obeka kye nkofo bi se me dadeja mo mframentoma akomde me wa maduane me yare wa mesra me kwa fiase wa ma ho me yawo wa famia nkofie wo so wura da be ne hia wo wo so wo ya ma hunua no me ti so wo pa heaven akwa wonu ne bete na ne ho kire no na wo boa no a heaven na wo hwehwe akọ no en fa so dem nkọ heaven and wura so dem bone pa bone na nse obi mobile phone ya mo mpaye ma america ta nani amen otile no obi ayi phone ko aso dem o Agyapa mesa about this obodu mame arefo yesa ma mo aju biem tie Reverend Japan ne na hia no miminim no obi a wakwadere osunsun mu ye ka sunsun mu asem a ote ye ka nwia ho asem a ote ni nyina no meka say oye good ewom oye ade ewom etie nya bre etie no Agyapa ma mensa mra so na te say ye ka kra no a yes e be kwa sorry but me fa ye ho to sorry so too much say chin na akwa so be kwa heaven because me tie oye na te say okwa sorry kra na say ne ma o Yesu kika ye one isua na te say heaven ne kra wa pa humpo enso Yesu Kristo kan no odi asempa unisika obetumi abo obi a odadeja unisika obetumi ama obi akomo na aduane adi unisika obetumi efa obi ntoma so unisika obetumi do hoho akonfie akakotena enti nsoma Yesu Kristo kan na from Matthew chapter 25 ekosi 31 no obi a wo sika ana obetumi aye yehwe
Luke chapter 10 verse 30 no Yesu Kristo ka sembina ye bebuo ose biribina homeda ani pe kwa asole kodua so dem e ba se osofo bi koduro na abrante bi no mahomache no okosia akom kafo omu pra no sofo ni duru ho no osan ho koyo eye sofo no sofo bi duru ho osan ho koyo good lewi ni bi so oya so pani oduru ho no ohwe no osan ho koyo na that time no abrante ne pemoa oyewu tienie enti ba se Samaria ni bi na wo twam no oduru no ho no oya no mabo no te ponko so ehwa no free ponko no sisiye obam no opentoma chichi ne kro ni nyina etam no na ne nkwa hia no eye ntam ne ko yare sabia tienie oka cheduyefo ni se abrante ne ye woniska enti Jesus ka wi se anso a man ba bi na ade chia me ba metuska na so enti Yesu Kristo se enipa ne miensa sofo ne asore pani eni Samaria ni no emudie hen ena oye papa Samaria ni good tinya yemfa so dem enko heaven asofo ni bi di adwene ebiti ni power asase wi so ti ensole man me yeni nte mi bia bia sikiti ni so makawa sema kanka na asrenka nyankopon se won watie no ena wo tu anamo no Awurade nyankopon na me so abo nhira won asole ba yare ewo se sofo tumi bua no ka kye se wo yade no enya pai bon kwa na betumi wonti ena nyame ba haban eye wonti ena obonu ya eye wonti no ye wi enti ma me fa we fa mua na wonto no sofo be ka kire se wo di haban bo oni padua na eya bosom sem se bi ono so ni gidie no akire wo gidie ai na ye gidie kwa heaven ye gidie transase we so sofo be ka kire member ne se so you so haban the sun ho yare ya bosom sem enya gidie enya o tumi ya wo gidie enya wo gidie onyankopon na aka Bible na da hono from Genesis equals Revelation si ye ditum se onyankopon na twa ye dia ene wo se edua we ya mudie na hahai ebe ye duro e dia mamo na ba no e ya duane amamo ye ntontwene eni Bible no mana sofo bia be kwa ne ncho be ka kire se ye ntwa nyame anim na nyame de o ye na de nkakra wabon ade ntia na wabon na be ka kire wo na sofo bia so wa nyankopon japade nnua nhaban eniye no onim nyankopon so asofo obi hono ma wabo doctor degree wabo nurse degree wabo abotoska ato bezingina enye degree ene de kwa heaven eso ene de wan ko school eso nye sofo ente ma ya bre no brofo akese onti brofo onko asori abrewati aso dem hono mo e passe papati brofo akese de am ya kra ni se ono be ka brofo na obi a kire se twi wuti ukrum wo ka obi krum kasa aba obi a kire se twi wo yakoa enti ka kire wo die num ka wo die no se obi ti wo na so nte wo die no na obi a kire se e de ko no die mu difference woni ate enya se wo be ka obi krum kasa na se ummu kasa ummu ho ummu bu nyame de bo no ummu nyankopon ummu ho eni tem bia ye yankoa sika eya de nyina Ghana fo eme ye ni na ho na yenya adwuma wo ye adwuma wo adwuma koso enum na wo ye bema woni be je wo ho woni be je obusua ho adwuma ni mu na sika be ba wo nsam enum na wo yere be dow enum na wo ma be dow enum na wase be tim wo nya sika na enya bone ye adwuma na nya sika na ja ensole so nante kompaibo ha mi wa de na ha wo no eya de ketu abi ebi kra nunum emu nsuo ebetumi aso wo de amawo na wonnim na wonnam adwada ebrada ukuada yawada every day wakwaje besia a wode ya adwuma de am ya kra ne se na so for say preacher ka kere se besia na wakobo no ji too tight you have to so do so one tua onyame mie fence no so fence en fa mawo so dia se ensama ekoso no odi asempa ya beka in quotation kakra na ma tira odi kakra bi wo bi e ni woni me won sa twa me hwe good na me aduma ho ochina papa bia force aba me nchen wa hane a force aba me nchen a omo eba me nchen be di adanse won wa me di ahaban aye powder de aboa won wa me di ahaban aye semna de aboa won many times say oba me nchen me ka kira say connect fasting 40 days wona abo Yesu asenuem wona abo na asenuem say bia wo sua Yesu anamo Yesu be so ya kontre ededuanan oye how many days
Oh yeah, how many days? How many days? Or how many times? And oh yeah, no. We didn't so once. Yeah, Odia guy fasting. We are fasting. Wow, cra. Odia sempa. Wow, cra. And I'll sell it then. Fasting for Juma ma. Fasting for scam ma. Fasting for warrior ma. I'm bamin. Why fasting? Yeah, warrior. Why fasting? No, for one. I want to go to me. That's my music. Go fasting now. We are in the Quran. Osa and the betorium. Ubenya Harry. Ube form. Bema be asum pewi. Ye wo ye no so ni padua enya no na be mo nya ware fasting mani pa nya ware fasting mani pa nya sika fasting mani pa nya adwuma wo pese wo ye fasting a wa wo kra na wo hye ne den wo pese ye den keke fasting emfa adwuma ma emfa sika ma emfa hwe ma wo pese wo ye adwuma no atu anamon wo tu anamon nya adwuma ni bia na wa ba adwuma no ho ban se ne be ya efiri wonsa se wo ni bia na wa ye direction na wonsa ka bi de bia meka ko bi sama bi oba me nchen filling station we be 5 ni nyina egu oba me nchen onyakopon nam so fatamale kwa akore ko ye filling station was out to be so that say bibi anka bibi a enyi grade bibi owiase bibi owiase odi asempa ye be kan kakra sikanya boni o sa sikanya boni na se bible say ade nyina hini eni sikape boni nyina hini eni sikape anke sikape osi boni nyina hini sikape boni ni pe boni that is a kwan afa so awunya no good aso be adwuma na adwuma ni mu de papa de mi na me ka kire mo woni mra adwuma na saasi we so tet na wunya adwuma wo mo bo Yesu Kristo baaye no wo so ko idi ehia fofie da menya sure what to say Yesu idi ehia fofie sekio no eto gini we diboye ni no wiska on to say didi na suafo de kwadwae Farisifo no so no mo Farisifo no wiska oba bia no adwamanfo sabe Mary Magdalene Yesu kon no koto say didi o sa koto mu ane bo din be hwegu na ase Farisifo ni ka ho asem no what as Yesu Kristo di ma wo mo emu ayo di ma wo mo enti banyo di say bia ye kwa ha bintu nya adwuma sofo na ono se hyehyɛ japade wɔ soro hyehyɛ japade wɔ soro kyekyere japade wɔ soro da che on sabeka no enso ne nsa ase ho wo twe manson e wɔ court ko we ka ase wo to gu ni fie ne mako sku akese ko ya da wo si on de ono hyehyɛ japade wɔ soro owu a wo nya ne ya wo ma wai mo bo na de bia no wo hye na se na wo mo bo eni kwase ko basa o se kire man sole man nya dwuma ye na ye direction every good leader nipa bia o hye wase no se ne kwan obefa so obedi yie ebe si ni yie na wo so wanya di mpa yen ka quotation bi enipa bia la o hye wase no so ye sofo a Reverend Agyapa se ne kwan obefa so a obeye adwuma obedi yie said the very tight na mo so mo je no offering no wetimi ayi mo akese e de abro na Reverend sa na eno ano no yen ka quotation wa Proverbs chapter 19 verse 4 Proverbs chapter 19 verse 4 makowuru makotete haban ne ne maka bubum aye ne ma de bua nkrofo di yie ayare seba ahomoni dwane yen wale obi bie mo sunsun mu onye saman ene ya wale sunsun mu oda no wada obi pese oboa wo na sunsun bi asikwan ya na ma obi akohu agu baabi na fe kwan ya bia ma wo na wodi yie na wo da Nyankopon ase mpaebɔ na ye bɔ mpae sa ye ma aseda no so enchen sɛde ebi sɛ Nyankopon o keka asɔfo se gidi wat ne be yi sa na egidi nipa na oya na oya wuo no obeda gye adi gidi enwuma nim eye gidi wu ye nipa no na dwuma sɛe ekomo di finansa na onidi ye ne ma komo di omo tifie omunya dwuma ye ne matumi nko school gaze gidi na nyame beye gidi na nyame beye sa na gidi Paul se obi ba nchen na oboa ne sunsun fabu aboa ne honam fam so sa na gidi enwuma nim no eye gidi wu ye me wotumi nka nkyerɛ me sɛ menyini Nyankopɔn do fa ne bua won to ntem kakra be yie Nyankopɔn sa na wote ya abotre enti no ye masa ye ntum nyame sa ye nhyɛ nyame animonyam ɛwɔ ye japade ho ye nhyɛ nyame animonyam ye yie die mu ye nhyɛ nyame animonyam be ma de wo ye dwuma koso wo yire dɔw o ma dɔw efie ni gye bibia koso
bibia jerga ofia wo kura no sunsum kura no na wura ho ndire nya ho egu ya no de bia no ye kra wura ho adwendwere su kum nipa ntem kenkan yenko Proverbs 19 verse 4 ose ahonya ma obinya namfo pi tie ni ye ahonya eman onipa enya namfo pi na mobroni ne yonkumpo etane no me printing press also wasi nipa se wotiwo na wonya sika emonya namfo bebre ba se hia wo dia oyoko kra no nipa po wo kasema yemfa o bakra na o ne yemfa asem yere o fia yemu ono ye na tie wo nika pre wo kasema wo mfa eti na penifo se esikafo na fodoso Bible naka okay Bible naka Proverbs chapter 19 verse 4 enti so bi ba wa sori ya kire no na wonya dwuma na wonya sika mu ni botom na bere sa wo sofo ko woni je all right pusika sorry ase ma woni nye ade be na fese wo ya dwuma na dwuma koso wa ware wo yire woni ukunu manete wasum to da brim wo wasum dwe ye kwa ukobi ye ba obabi oda odidi kama masa de be na chense na say asma wo kan mama kan asem bia penfo kan ye say se wo sika enkrofo pewasem na mom so ho kire wo a ona fofo nyina adwa ye be yiwa ma sa wo tsenya de papa a wo tsenye ana yakopɔ 2 million nyina so dia ma asase so ya ana ya buru yensema bompa ya na tonso akɛseɛ kasa ya okasokra wanti aseɛ tonso akɛseɛ otumi ka tonso ya bro na wa bro bi show and no between buttons on no jano osa or the tonso na dani asa no what the tonso we wa na wodi hu abro ebe busa ha de ebe do tons kan basa no the tons no sa o jana no the sa no the tons sa no kan se basa we ko so fu ya sori ya de be na be di ye o se ahunya ma obinya namfo pi ahunya ama obinya namfo pi na mobroni ni yonku po mobroni yonku etane no wow menia wow ewiase de tie no ho ye ntramu kwa woni ani a wo mobo a me da wo se nyankopɔ bie ne ma so kire me matini o matutu kwan o anya ga na o minim dia me ka o ya sum nyankopɔ with direction ya dia mamre sum nyankopɔ ya dia mamre sum nyankopɔ ya ne oh nyamsum no hwe nyamsum metima ka se theory and practicals so dia se I just say usua no na o se ye na wo ye bibi Bible ne da ho no obi ye kan asofo no ye kan pa bare mutumi yansanka nyankopɔ asem ye ka but mutumi yansanka ye ka kire nkrofo but man nkrofo nya hoto ye ka mu asem kire nipa but man nipa nya hoto asu nyankopɔ asem no enka dia hoto ba o man bia nyamsom papa wo mu no emakro na je look at Ghana ye Christopher no so pa but ahon kire pa obi kasa obi tie me kasa yi wani di odida eso kwa sorry ise kra ofira sorry kra ben dem mo bokra ni say asofo no nyinye skane sa to talk as akase no a wo pon aso no mutuka no mo ko no a asore ba nam kwa ho awie sinu mpabo kra wo nsa bi no twam hwim wajo kakra na wi ofa ho be uko fie na ko wu ofa ho be odo ye den ono se Agyapade wo so di wu a na wo kra na kotena ha mi ono so de obeda ani oba papa na tra because onye sika asida papa atrema pe condition dem adaka papam sofu bia menim na so kase pa asoro kase pa data na mo sa so num wo hwe ka ne pa a wo say ka no watima say ka ne ba mo ne sisi ye ne ya ento mo kopa fufuro ma no ewiase we pa de ne sisi ye ne ya de enkoto fufuro ma no ka muru bi o we be so ti aso de ba secretary ko woni bi o wiase preacher na wiase we de be twam Yesu Kristo ba no ye bo na samiem ana obe wuji yen wo so ko hye be ma yen tie nyina pege ni nkira soro enfo ne nko wiase be twam aka kra bi na wawu na ondo ono ka kra no wu ye ya ne tawo nyanso aka kra no wu ye ana wo fom wiase ne yema asamo ko hwe da asofo asisie ya to wo so fa ho ko hwe hotesi asisie e dis keba ba wo de on kira kwa mpa na ma hu fa so bi what Ecclesiastes chapter 3. Ecclesiastes chapter 3,
10 to 15 ya time ni ntino me se nyame adom ochena me tena se me ye cancel nyame adom ochena ko ya dance enkrofo odie o ban ma chiro se honhom na hawa e ma wonya dwuma nye sunsun bi a ekutia wa e ma wonya aware no na chiwade nie because purity bi a wo wiase no ha nipa no wo na chiwade wa haban mu eni ba bia o ya tiema bompa na Mose onyakopo ka kire Mose kone kopa adwura ene nunum ene haba bi fa frefra ensuo mu fagu kukuom fakosi asoda na no na ka kire Aaron say one ne ma ene busua ema ohoro mo ho e wo sansuo num na ebare sa wo bi a eba no entumi ka omo ebesan lechi o tell can say we are sofo na say we nsu haba dia o ye bosomfo who told you won bosom sa sofo no kasa to di kontomre odi abenkwan worry cabbage oboko no twetwa cabbage na so worry a aso nimuye eso se aban wodi bi se obi yare dia o ye bosomfo ye ma dwene ni nya adwuma onyame na bo ma ye wasira so dia ma ye metwam pieko loose anya adwuma metwam pieko loose every year lose they be some side tight. Yeah, lose they be some hoarding and no betiari or chobetiari I did on the nasa tinyamsum a good year sir nyamsum a young rosa near pianto for you from a blanyan crack. What is to me about to me a tia by the aboni panamani pano and yes it's not plenty no piano for by force. If you cried, you're so much me criminal doing it. And I say, I saw them. 10 years, yes, shall come. Ubi bande, near shall come. Okay, so you asked our home. The part of Kamani answer. Agyapa. Now, we have more channel pa, or tell a fiada, or tell me trashy. May I cancel me, Duma? But Bia will be a so person who told Abraham Dia. Menami catcher. Ma boa me ho so person who told no any je e wonyam som na wo tre wiase na sabi wonyam body a fakato kaso a person se di kwan wa ba bia hwe me bia no faka ne bra meduma wo tana pa na me profu nyakopo tumi wa haban mu e de akere wo obi abu kwasia obi atoduro obi ayo si akwan wa broke wadwuma obi anse ma wonye yeda wa ware sunsun mu a na chiwade wa haban mu ayale saka ho mina me kachira wo awo mina me kachira wo woni bedi ankofo de atome empire ankofo abo obi atwa nyame anim saa twa nyame anim ne bra pa ho 50 years wanya kunu wantumi anwo yanka no krenchen Solomon ni nipa ni ye kakra na ho kire nye asemo be pa talking kan ma mi kakra osenkafo etimi ensa yimudu yes oseme hunu obra adwuma afi ya hwade se Yakobon ma usika na se nya na se bonsam semo a ya hwade bra ye bre nyina frisa na emene ma no ye bu bibia se bibia anye na we de ye bosom na we ya bosom sem na we ya bosom sem na we nye utofo be kasa se nsuo eye bosom nsuo eye bosom enso obi sacha na adwen o se nkobonasu ye kobonasu o hia ye na kwa konu nsuo nsuo no se ye bosom no ne na konu nsuo aka kere se oni Yesu awu asore na wuti kokwa a wudi nima ade na oye bosom no wudi na kwa konum wo so asakira on tra wiase bi on tra bosom nche bi on tra homoni mu bi ndi wasakira yemwa no ane yemu wasu a de wo kasa tiaye no ye nsuo na kasa tia sa bosom enu emu na asad na konum akwa na me bo na su ye be kasa fa nsuo na ma tira Ghana fo se nsuo enye bosom wo kasa tia nsuo enuya nhaban nyame aboda nyame abodi a opoye no o ka se tia enome eba oso tina ya bra no nya bibia ya punya nkopo Agyapade wa ya bibia wi o bi okura no num kura on fanya hwe me se nyame ya bibia wi o enti mpa na abonu di agobobo 1000 years o men ka se bi nyakopo onim o wanu aduan na si wanim awie di na men o se bi safoforo who say bisa foforo o de kan quotation no yenko o say me hunu obra adwuma Yakobon asem o se me hu obra adwuma
Ah, onyankopɔ de amani pama sɛ wɔmmrɛ na wɔnyo. Yenye dwuma na yenye. Ko. Wayɛ ade nyinaa fɛfɛ. Onyankopɔ ya ade nyinaa fɛfɛɛfɛ. Ɛwɔ ni brem. Ɛwɔ ni brem. Bie mu nso. Ɔde mmerɛ. Ɔde mmerɛ santen ho adwene. Wɔde mmerɛ santen ho adwene papa sɛ yɛ tirim. Ahyɛ wɔn tirimu ma. Nanso. Nipa hunu die nyankopɔn ayɛ. Nipa still la yɛsɛ bi sɛ nyankopɔn asɛm yɛ hu nyankopɔn de ama yɛn. Yɛsa so disturb nyankopɔn. Wɔde nneɛma nyinaa ma yɛasase so yɛsi yɛn pɛ ɛne yɛsa so disturb no. Wɔsi nipa hunu papa wa yɛ ama yɛn. To asoma me. Minim sɛ. Bibiara ni hɔ a yɛ ma wɔn sɛ. Bibiara ni hɔ yɛ ma nipa sɛ. Sɛ wɔbɛgye wɔn ani. Sɛ nipa bɛgye wɔn ani number 1. Wɔasɛpɛ wɔn ho. Onipa sɛ wɔn gyeɛ ɛmɛn wɔn na wɔgye wɔn tem biara. Yadeɛ kura tumi ma wo nkyɛn. Ɛni gyeɛ wɔn gye wo ho a na wɔn gye na wɔn ni awerɛho a yadeɛ ntumi wo. Awerɛho bɛ mu awu ntam. Awerɛho bɛ nya pressure. Adwendwene ɛbɛto nkwa na so. Ohia adwuma sɛ a wɔde pɔne bɛ mu awu ntam. Na meka kyerɛ wo. To aso ne yɛnkɔ. Minim sɛ. Biara ni hɔ a yɛ ma wɔn nipa sɛ ɔbɛgye wɔn ani. Bibiara ni hɔ yɛ ma nipa owia sɛ ɔbɛgye nipa. Na yɛsɛpɛ yɛ ho. Ɛwɔ wɔn nkwa nyinaa mu. Yɛn nkwa na nyinaa mu. Nanso. So nipa biara didi nom. Good. Onyankopɔn asɛ tie nie ahwɛfo ntie. Sɛ nipa biara didi nom. Hunu adepa. Ehu adepapa. Mepa kyɛw adepapa bi ne deɛ hɛn. Sɛ waba wiase na ɔyɛ adwuma. Na wɔnya sika. Wɔtumi atɔ ɛdan, wɔsi dan, waware, wawo ma, oyere nyem, wɔtumi awo, na wɔtumi ahwɛ no. Wɔtɔ kaa papa bi, na wɔkɔ so a wodam, wɔkɔ adwuma wodam, wɔkɔ asɔre a wodam, wɔtu kwan a wodam, na wodidi mmɛn, na wɔhyɛ mpaboa pa, ɛhyɛ atare pa, adepapa toa so. Hunu adepa. Ehu adepa. Ɛwɔ ne bere nyinaa mu a. Onyankopɔn akyɛdeɛ. Ɛyɛ nyame akyɛdeɛ. Tisi nyankopɔn hyɛ no si dan ware nya sika a ɛnya bonsam dia. Wɔse yɛ nyame akyɛdeɛ. Ɛnya bɔne nso. Me printing press. Ana Bible mu na me kyerɛ yɛ. Ekrofo bi adada nipa bi no ate o. Ɔbɛka so na anya sika. Ai na obi ɔso ɛkwan ɔfa so nya ne sika kora yɛ nim. Anso nipa me ka sɛ wɔsɔle a ɔmache kɔ adwuma na wɔwada. Sɔfo bi wɔ Nigeria. Yɛfɛ no yi depo. Wapam ne nsɔre ma maako ma ayi na sɔfo 40 ɛne akyiri. Wasake wɔn mo. Wɔn mu deɛ nti. Sɛ sika na ɔmo nya na ɔmo de ba no. Sika no so ate, sika no so te. Sika no so te. Sika no so te. Yes, offering na ɔmo de aba. Offering na ɔmo de ba no. Na nsen so ate. Ɛso ate. Wasake wɔn mo. Ɛso epirikyi sɛ yɛn hyɛ japade wɔ soro. Na de wɔnya bebrebe yi. Bebrebe ya wɔnyɛn. A wɔnyɛn. Nti ka wei no ɔmo di bia. O pam na saa yɛ dai. On the course of Yase. To say we are solid about your sword, them when in Mirajuma. When in Mirajuma, Jumana, we are considered you as we could tell soon as we near bra, Reverend Japan chain. Namin fan near Muna Cramu Mao. Namin tell, say, when your couple both fire no more namono, or Muyini, my patch, yet the Bramo, that's a suya, when no ma and yaje. Yambo, trying to find out. Metrash on Meduma. I'm for number no. Nobody go screen so. 0244 277 109 0244 277 109 Omunfa omunchro enfan two paper so o chana papa omumra powder na eya nwanwade no bidi haban na aye wan kase hu atu say yes bibi wo baabi tumi wo baabi awusro ah me say obi no betumi afesu a wonam a okuta wo moni a obetumi ni wo siabo mpunimpu obe mani afa baabi adwuma baby a wote adwuma me na me ka kyerɛ wo etete nkrofo to rough ɛyɛ na beti ya papa dim ne ka wa bai never the time ɛnyɛ ma ekosuo no opani ɛnyɛ fast ne mpaibo wobɛbɔ mpai a Matthew ka ho asɛm Yesu Kristo kyerɛ mpaibo tenten ne faso obi ani so wɔse wobɔ mpai tenten ya bɛsɛ nya atwomfoɔ no ayɛ hwɛ nkramofo mpai simple short adwuma wo yɛ sɛ kɔsoma no nyafre kɔ tietem kababa ene ye mompa empaware kababa ye mpa adwuma kababa ye bompa akɔntu kababa wo yere yare kababa ye na nyame ase ni nyina we ne hwɛ u gira so dem o betum na batwa wo yam amwate ahwe ofi bebu empa no kwabra ni tumi tu ne nan wan free one mo ten said here asamo oja kotupa ni ti ase no. Look at this. Asamo
Yo, na so na ye nim de ni yansa ni adwene o enya na Ghana for ye no awo betumi sa na daji 1 week say what the year what the bomb pay 30 days what the bomb pay wo betumi aye dwuma sa 30 days no anya mu cement 1 bag wo betumi anya mu cement 1 bag e dia to oh god aya me ya osina nimdia okay Hosea chapter 4 verse 6 na osina nimdia me man ni jobre na sanse wa po nimdie nti no meso me po se o ye me sofo yankin ka kotesi kakra na yebre no nyanso kakra me ko papa yi so yankin kan kakra mame odi asempa kinkan osenkafo timi ni chichimo aduonu nan no etimi ni chichemu aduonu nan ai osi bribi pa biara ni ho ma nipa bibi pa biara ni ho ma nipa se enipa bedidi se nipa bedidi na wanom na wama ne kra ehunu ade pa na wama ne kra ehunu ade papa ewo ne brewe mu awo ne brewe mu yesu mahunu se onyankopon sam na free ze free bonsam ho uniska kra ba mu uniska o banka se wa wo mu because akola keto 14 years no se wan pien kwatwen pram yi 2 series ma na ma me ani a na wo ga se me obefa o tia na obefa ye gun so de en so de mo ma na Yesu ura so de ma Yesu bonsamo oh god Yesu a de abese ni fia beifo on so le a on pa adwuma o ti fie obi ye adwuma na ba ye kura de ba ye betumi ayo se ba ye betumi ayo wa na chiwade wa haban mu o di bi ye oni padua na ba ye oni be 1000 years o tumi ye ti se de kama ya ho bese wo re kama chiwade e bese ho wa re da ye fanni ma babru e da ho no o di asempa mi sin sebe wo mu no ho ai mi ya sa sofo ni kan ru da ye kan tra mo kan graphic na asore ba so ti ho na mi sofo say na wo de opaadi na wo de mi nimba bia ofiri kra wo to ye me sofo say na me de me sofo akadi na me sofo say o sofo say akomo to me deal from the poko say you no miensa commissioners ko na me sa fridge ko wen san kase a wo wi asa di aguso e wi asa tuka e de aba ho na me sofo say and no nis campo now ti aso dem a ya fo asem nya hwe wo yale kra ye me hwew asofo ni ye di ye e chen sore ma but ni kwase ko basa ye di ye chen sore ma sore ma ni bi bre ye bre ko risk asofo pa ke gu bank sika asofo pa ke gu bank I will be paid just 1,000 10 million 10 million aye get three na ko tunya ton dia hwe ne masku nkwala me nu sofo se da baba we bebe kaje ti abaton ne ma obeko mekola akoton suo atraya nya 80 cities atraya nya 20 cities atraya nya 10 cities na sofo asase sese ye revival after revival no ye ba for ye kase pa wa ma for ye bidie unye ye da na oba ye describe to say twa wo boy so de bia so suo ko free ansala koton ye onya bia kotua nsuo raka wa gidi nyina ye gu ho egu bank obi akoto dan wo Dubai wajijiska nipa ska akoto dan wo Dubai wo wi aka tell me say nipa nse japade wo soro adanya me beba no me say entinya nwanwa so be start efu asofo so nya atwom yen kanu kleba ko kete yen man Solomon ni yie no mo nto mo no enti wo say munue mo tete no so atum nyanko batiri so na so mo die mo fa mo sate anka so be frame na no Reverend Agyapa na say yes say I abo brick what tete to dodo asa me ntem to say de o ye ne ye hwankwa amudie obi da kiosum on ne ma miensa o ka say heaven no mu so nkwa na moko ye ya so nkwa na ye ko ye nkyerkyere heaven ba ye nyane yakọ but ye ntere wiase bre heaven ma ye de ye ni di ye nom ye nkyentare ni ye nware ni ye wo ye mobra pa ye siesie ho heaven ba ye beko we nya mpai bo heaven nya mpai bo asem omo de atete to nso ma so di hu atom so wa ma sori ya bibi tuwa de na beto no ti de bia ti aso de so we say watra so de mo che watua owuo tuo sika che
Debia dis wo tuasa de so fo ye nye nanso on film o twen ewu to na e ka na wabɔ no omo de abesha na emo le ma me bi wuni nua bi wu a ensa na wabɔ abɔ ni sika na watuatua no ono so agene de tell me nipa gu aso de bebrebe no sem bebre o yamma ya ni mra dwuma yamma ya ni mra dwuma odi asemba wo sika wo hye onua bi na ho kyere na oboa na wo nyamya dwuma kese papa nyamya dwuma kese papa ti mo bi condemn kese skanye nipa baba wiase no na nyamya boska ba wiase me ma quotation bi yankan okay onipa ya dwuma no wada onipa o odi asemba nyamko pon se sa wo dwin bebrebe a wo ntem ba se woni gia eyaduro woni gia eyaduro yankan Proverbs chapter 17:22 no Proverbs 17:22 kanena na Bible we my na na munyini che ya na munyini che papa munyini che mo wale ewu bebre omo di haban na dware yen ti wo be dware sa ti unyina ho bia ntumi wale wo da nti wo ko be kwa ware so be wo 10 wo be wo 15 ti ya mo wo 10 and na yesi anya bo so nsem no oba bia ko school sa wanya wade pa awo no so abono because yesi ahaba nye nti wo hu ahaba no kwa no wo dwane ye bosom to obe ware obenya be ma ware no bata wo ma da o de kan enije akoma eye drupa enije akoma eye drupa good na honhom a aboto wi numpemu honhom a aboto ere ewi numpemu obewu ntem obewu ojene o da keta so oje na say medical doctors ka medical doctors ka say ojene bebre ba otumi nya pressure otumi wu ja dwendwene nje to ko doctor hospital on be ka isa ya dwendwene on be cancel why sa sorry I say enti baby esa audition one fan sa e be free ato mo manyan kai Jeremiah chapter 16 verse 16 no Jeremiah 16 no but mu ko jani chatempo no so na mo hwe kwan papa no be kwan papa na mo mfa so na mbenya home ama mo kra simple ya tu bibia togo ya bosom na we ya bosom na we ya bosom na we ya bosom we ya bosom ya started the towns ni ade boy ensemble empire so ya won toye me sim me da ho na nyakopo bie haba so haba we ka we ho a we na ye sunsun bia na ne de we pam no fa we ka we ho woni ko fa dia dance ye bie lines a o ma ba me ho no ahwefo ahwe me no o ma ba mo na woni dance o mu die papa ya wa ba ha mu yi woni me go fe o ha woni nyakopo ayama no woni mbra wa bre me kas na se ma no of force me say ka me ma ne ma because me press ade no ka me ma ne ma eno of force wa rebe dabi de nyame ma tini de nyame ayama me ne man kakra ma wiase ante a me yetiafo de metumi ayaro no because ma tini ache ma kompai ba che me ye hwe ye ti nyankopon wa ye bia ma me no me ba betre wa fidie no so na ma kan me frɛ production kra awie so bia first of all be dia dance ye kwa de mo na ka me na me ma ne ma but of force me sa no so beba na so okay wo mra ana wa beduru ye nyame ye bi ma wa wani je ayefo a mo hwe ye enche bia e be ko papa no so na yakwa kutie na dance ye oba reverend ade a reverend ayama no na ono so kakra ono no aka em se ye be hwa ma bonita o ye nheda enche bia reverend nyambo ochina otena se e o meduma odu onya duru meduma station ho no mo a the number no na go screen so no afre number no onya afre number no baby a reverend wo biara obetenenka ne man be ba be foul na so wakona waboa me de bia me kase ewi ase so hunu kwan pa a wo kire se kwan we na me fa so niema ko yie mame etu so fa sa kwan no so no na oyo oboafo obu onu ma ne ho kire no enso no to o view papa we aduma nyame de ama no no wa fancy e o oso de boa wa o hwe me ene wo a o tie no eti no nyame bo ochina ba bia obi etutu anamon na bra be pa to mo wi ayenko papa yi so na yanko aja akwaba pa to mi guzo difo na pa to boko de oh na mi adum e frem odi asempa okay se reverend de yenim no na una yenebo na o peso be bodi ana peso bodi oh bi bitimi mo bi jawe okay be bia mi free de obetimi aka
Yo, number 2 free hen. Afranto. Oh, Afranto ye. Afranto. Yo, the kuna ben na ufa so hu reverend na die na wa ye amount. Oh, edi nka no. Base si ana enkyerɛkyerɛ di fo kyerɛkyerɛ no fact me ya gye ho nyame hira no. Dibia tumbutum. Bi sɛ ɔhyɛ me nkran sɛ nipa nyinaa nkran sɛ nipa sɛ ɔyɛ no ho yɛ adwuma. Na adwuma no mu no ne Nyankopɔn bɛfa so obɛhyira wo. Because was insane adwuma no edidi. Nti ɛhɔ no me da na se. De ne Nyankopɔn de no yɛ adwuma. Na ni dan sɛ me a me no kasa siesie yɛ obi a store kɛseɛ na me yɛ no kuma se ya. Ya no ma me tɔn. No ma no board den. Ya mpaboa entirely be said jeans, store shirt, just original, mpaboa no ma no board den. Ya obo store mo to say no ma no board den. Yeah, no man so me brow America. And I was sending the brim soprano. To me turn I must send this kind of call. All the beer back all the time. Ti me ne me nkora mi no. O me me sana ba ku de o me am wo fast. Na me so come. E ti adwuma no koso afa de durubra bi se adwuma no kwa na ekofom. E ka. Aho kire. E babo adwuma na ekofem. Ah just a store money man no. Ye no mo ba ku na me ton. Who the motive is a normal store, no normal board thing. After the quiet near coffee, then I'm some of my brown fan of money maybe. And I'm quite a babusia, and I'm a babusan, quite a and coso. Fat Eddie. Tim Kwamuchemwa, I'm a nanti baby, call Madame for baby, or Mamma, ye, no more be stir. And see, it will differ a share. TV so na me the red start tin the casa said o wa hai odifo de obi fi na me am hwe the casa de said o si casa no preach no do so akuduro na me hu hu ni me tua na mo na ko ti be ko e no o ma me dua wi e no ma hama nkuru bi na powder mama kwanche se me ko ye ifa dua no kra wo ma sisi a what they buy? I'm the buy. Or the other mom, and in the seminar said, we found 2 from the Minyari. Na parents, we from Stomo. It was shared 7 years in answer. First day I'm here, the second dinner, Makura, no, I am more fast. Wow, Mac, it's I mean, the one must go, I don't know. It's in the 3rd day, no. This is a control of my year. 7 points on the 3rd day, no, Makura, and buy, I am more fast. Obedu yo system wa that is an so I said we be at here go so just say ko ka no ko odimi nyina system afi de no traffic afi do okna ni ma sem say okura hu fi enti maduma say aguo ni car aduma no kofi na ona ayɛ that is o fa ase no a one ne ye adwuma no ono ankasa etwa no ho ese ekutia o ekutia me adwuma en koso ya me brad no mo send bag na yes oso so we did mo dibi for adwuma no kwa na ekoso e fo ba bia so odem ne nam so di oben wo abo bi be ka wo a ofiri wa wotuma mu eti o ya kwantere ni wie no e die na asi pa yes ni se ya be ka se o di for mama kwantere 3 days na me there to 3 days and I'm fast be o ba ye no after what me just to move na biblia si so to say akom na se ade na ogugu oni ntimo o do try crew for no clean masem na no ipa ni na be just to ho ya say store no agu be si se ton kra mi muska no kwa na ekofom ababu sa me kwaji ye e vile metete and say na go powerful afa odi for so ama ehu mi hwefo the free one so say adwuma na asesa ama me bra no a na de oyi me totuna afi no free me no so sa ya ase ono wa free say free sa the store no masa ya mabi sa ya ma no ma sa ya go pon apa me bo sam ama me na body for so enti me buy no because na ka be ba ta be gibie na me se me hwede nya go pa for di for so aboa me no
esa me ba ne so ba na me force me ba be dia dance education it is not just any odi for kan wa ha so odi nnuane ade ye adwuma nyina na anya atro David da atro eye no kretro wo kire no asa de aka okay yes say di pa wo so yi adwuma okay ko gidi ehunu enyima ni mu it wo che wo che wo in fact me ni Agyapa me all right tinyami hira no nye ne kase okay yes you da say ayefo mo amote papa na so mo garo de ma me no see eni wo se me boa eni okay yeah we all right all right yeah we are machem we no de ma good okay good good we no de ma good good yanko di for so yembre no eye ebra ne sa eti they say papa dey dance ama obi ohwe bia hu se adwuma wo bo no se nyen kwala adwuma odi asempa me say se ni friend so beto bo abowa na ne nice bi wo so me di mi sase mebo na se mi haba ni mi dware bi mi dware bi e to da be hye mi firi kan mi sia ma sa me nya gentle sa o mi firi kan mi sia be dware abai me dware bi we wura mi mpabo akra kire wa wonu ma haba hye mi mpabo am wo de me say na me bo wo kire me tena se eye efiada adwoada ene benada meduma efiada adwoada ene benada but o kire ye fiada me tena se na ebe there is ja all right odi for trans ebe there is ja yembre na so aha na ye de mu esi dodo akonya ba kofo entena so ye frame me odi asempa ye ne reverend Agyapa ne hia ye nyame bo a da se na ni enhia on fa me number no number de bu screen so itu beti me afa hwe su ye odi asempa de amenye no hwe no ankwanko ye erade nhira da se na ye behia medofo bidiane reverend Agyapa beni wahia jebre ne tenase wabɔ mpa ya che wachinchini ya che wonya bibia mfirimo bidi nyame abɔde enhaban ensuo ni nnua a wɔde tumi awura mu no ba be ye firi so nyame na de ache me ebe onwanwa wani baje nipa bebre afasa akwawe so atenase a omoni agye a omudi de enya mpa ibo bibia onakade na boka se saa na bibi wo wi ase me wo meduma ha ya Kumase ehwa meduma abas junction ho hwem ya wada bia me number nie 0244 277 109 0244 277 109